ye ni mo ma ye wie ne ye de osoriye ebe hyase na ye wie nyame asem ye de esinufu so ne wo no papa e de aka ho ne nanso ensenkyerene ebesi e wo baabi biala wo a wutie ye papa mpacho mame ma wo akwa aba ejo so ohene yire na mpacho ho na muti sen yesu na dom me ho ye papa na e mani gi se me no wabo mpu ni mpu sana erade eye na de ma ye nshira hallelujah papa bompa ye ma ye na ye mfa dwumadie no enhyehye so awadaroma yankopon shira upi amen sa wajai umre na osha SOMPA TV na utie SOMPA radio yankopon shira upi amemfa sa kwenya nsoso na mena CEDAR our team na wo Kumase ne nyina se papa se mombo CEDAR our chidom na samre dia mene ohene yire mame yabo esiama ene minister Esroma Grace ene wo fia sa so na girlfriend so miamia gbeta no organ na maye enti ena efie ha ye hyehye hallelujah amen sabre dia fro bi no bi so fro bi na ka kire ne se CEDAR our don no edu na sabre ka kire ne se omwa no ho na enede nsoso nyakopon ebeye kese na samre dia wa ho hwame a wotie me bible say yakwati onu nyankopon a ye bibibiara enye yi enti kame ho na yanto dwumedie ni nyina mfa nhye otumfo nyankopon sa me no ebo mpae osorosoro ne asase wura ena anwumre asidan ka wudin amen eya wo pe ena wa ma yehu de yehui se ende so ya wura bosome nkononom da di kan enumonyam nyina ya wodea ye pegya na dwumedie nyina hye warade nsa erade bedi hene woni ahyase ne wiye nyankopon ne wiye dwumedie nyina ya dia SEDAR ene kabiamo ye ne yebisa o ya gyenkwapa Yesu Kristo demo ena mabompa jemeso wo se amen amen Awe busia we say yankase papa Bishop Albert Saki Kwapon ena wedding kan ede empaibo ebi adwumedie no anono ye nche ho make say their girlfriend wa ye krado I relax enso no I God shake ho kakra esanse ebre na so ye ba bejemu na ye de aye osoriye atontom onyankopon na yaka ne kese ye ne meni yo ede akre amansent minister Instruma Grace Mame atina se ye ja kasemo no ede amano sime dunum ene ye ntontom onyankopon na ye wi a asempa no ene nsenkyerene ye ne nyankopon wo ede mane mano atoa so ede amayen Instruma pacho Yesu ene so ye de nyankopon ase medamame a wejai mike na ahya mensan ase ena so ye be sore rade ti asefo e won pempen so a odi ye ebedri ye be dani din nase ye be sore ni din no ye be ye ni din kase bebi owo bia twebe mike no na woni ye wremu ma sha da ba de an sha da ba asida sana mo me fama no asaye na mo me fama no asaye
Asaye yo Anajimi bora wo konkrobia Mina me kwa manesu Mina me kwa manesu Misra use uba mami kwai Mami kwai na mene dauf Missy me bora wo konkrobia wo Ayesu Mina me kwa manesu Mina me kwa manesu Misra use uba mami kwai Mami kwai na mene dauf Ensi mami kwai na mene dauf Mami kwai na me sorry wo I am a sadia same dida Mami kwai na me dida Missy mami kwai na me dida Mami kwai etana me sorry wo I am a sadia same dida Missy me bora wo konkrobia ho Mina me go manesu Mina me go manesu Misra so be mami kwai Mami kwai na abusu mu me bora wo konkrobia ho Mina me go manesu Mina me go manesu Misra so be mami kwai Mami kwai na me da e moment to say mami kwai na me da fom Mami kwai na me sorrow I am masadia say me da fom Mami kwai na me da enti adumra adumre Adumra Dadumre Adumra Adumre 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 Uniadinu Messi Adumra Dadumre Baby, I'm free. And near Raja, Yamami, Yadumra, Wonayadi, Bosuman watching him, I guess, Sammy Kai, baby, I'm free. Now, would you be a rest of September? Name Papa, Saudi Medri, Adumra, Wonayadi. Adumra Adumre Adumra Adumre Adumra Uniadinu Messi Adumra Dadumre Adumre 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 Adumra We are kept by the power of God. We are kept by the power of day by day. Come what may, we are kept by the power of I guess we are kept by the power of God. Kept by the power of God. Yeah, day by day. Come what may. Kept by the power of God. I said day by day. Come what may. We are kept by the power. Miss
Missy was shy from so. Wani energy. Wama did see baby. Ati ebio energy. Yeah, the why de bravo ma din papa ma din kwa monsieur the why de bravo ma din papa ma din monsieur the why Sidam kwa Fisanya waya maminu Edoso Anajimi biema na sidam kwa Sameto nyuma ya sido Bibo mishama sidam kwa Fisanya waya maminu Edoso Ah Jesus Radi edawase Afimina woni yedini yie yeda wase bebre ewa wodro ne wehu mabro erade epejao osori eyim ya sausage osori eyitumu na na dwi be hye mu kina ma ya hoden ne afanye wadwuma we ne ebisa odan ne dan kwa ma obeba amen. Amen. Hallelujah. Amen. Efie ha ye she Minister Ansroma Grace Nyankopon onhira opi. Amen. Na Godfrey so a ene organ no o chinchima miama yede soro Nyankopon enhira. Amen. Nyankopon hira hwefo ne etiefo. Sabre de bredu. Sa yede Onyankopon asem no ebrewa a wo hwe yen a wo tie yen. Sabre de obefra obi na obi so afra obi na waka chana se yade CEDAR our jumedi aya 2 days se ehifa na ye janom Nyankopon no wo. Where is the God of our fathers? Onyankopon na o share ye bo Jeremiah chapter 29 verse 11 se onima adwene ko a odwene wo ye ho o se enye musuo de na emom eyadwen papa se obema ye wie ye papa ni enida so no sa ye Nyankopon no ewo hefa kamia ye se ye generation 21st century nipa nyiri nche owo no doso dodo yare no doso dodo amane no doso dodo no Nyankopon pipe kokomo ma ye janom fa mu no sa Nyankopon no owo hefa ebi se Nyankopon no nye ne manu bioma na ebi se Nyankopon sa ne oye titi brenum no oye adwuma titi brem ya breiso onye adwuma sa aso Nyankopon ahye ye bo se sani ote nura enna ni ochena ono Nyankopon onsesa na adenti na ye breso yesi ye hwe ye nchi from January up to end 1st September ohine yere nipa ewu etoso etitiri wona omo bibidi wona ka wabre na ka adru bre se odi won bre so aba no wona ye de sika na nketon kwa ye betimi anya so safo no ye hwehwe wona ye hu won adentia eno na me ba fidie iso a Onyankopon asem se onipa nyame asem na wapoi na onkwa no ewo hefa me ba fidie so a me ka kira hwefo ne atiefo se ade ba kwa bronsam ye wo ye brai so ne se
bronsam weyi ade a yefra ne se nkwagye afri nipa adwenem weyi owuo afri nipa adwenem ana weyi atemuo afri nipa adwenem ana odi sika eni ajapade awura nipa adwenem enti nipa adwenem nyina ye sika ajapade ni enigye na se wonya sika ni ajapade nyina wie na se onkwa no fre wonsa ena yahwa January to ena September nipa ewu wona ka eden sika na eje nkwa ka mo ntua Ghana CDO ka dollars na ka mo betua aso ena mo wo henfa omu ni ho enti me ba fidie so me ba okoko se wo yo ho ne o man frani o asase so na yaka Jeremiah chapter 6 verse 16 o se yan hwehwe tete atempon no yan hwehwe tete atempon no bebe bia tetefo no fa ya onya home edema won kra no yan hwehwe start tete atempon no enti me ba fidie so a me ka cho se bomode na hwe tete atempon no na fa so na obenya ahome edi ama okra. Hallelujah, amen. na bosomi bia won semfu amiyi na mene nyame mma edi atoto ya brabo ho na edi atoto tweresem no na bosomi nwotwe na twam no nyame asem a mede bra hwefo na etiefo point a mede ba ye the God character and anger onyankopon suban ene nabufu na mede na otwe mienu eka nyankopon bufuo ho nsem wona nyankopon do won no nyankopon na nkasa na frɛ won ebi ye Adam Bible say onyankopon de form not na nwunu onipa owie ye na ohu nkwa home gu onipa mu na onipa be ye okrate asefo owie ye or the Garden of Eden edema Adam ni Eve so ontra onyankopon bufu Adam ni Eve no dia no ye won Bible say odome won na opamo won enti me bo kokko se bosomi aka wa fi bomodin na onyankopon bufu show ama wo so me no kan nipa ya fra ne se Moses ho asem me no kan nipa ya fra ne se Aaron ho asem na nyankopon ne omo kasa nyankopon ne omo nante for 40 years anso so onyankopon bufu eye Moses ne bufu Aaron no o ka kire won say me na me ka me hontam mo fra me kantam anto nyame a me ka me ntam amento anso so enam se mo anya me okronkro wo man nanim nti kena asase no mo ani behu anso so mo nine pa de ensi ho de ka Moses ka kire onyankopon ka kire Moses se ni nua panyi Aaron o ma no fro ho pepo no no nwuro na tade nyina mfiri no ho no fa na tade ne enhye ono ankasa ne ba ye friends Eliezer na oba bekun nipa one nyankopon nantem fisha ne nyame bufu nyame kom no Moses awira ho sam so bi nim bia Moses mu kura eda na wo kan Jude woman no po se Moses wu ye no bronsan ba se oba be fa Moses mu no na teresa me no mie no se ye no matoto edikanfo no de a wo a wo hwa me a wotie me bo kokko se ye generation no asori par de ye ko de campa bo de ye generation de radio stations ahodo TV stations ahodo online radios park so school ahodo dan mu empire bo edos wo ye generation ni generation so ya po nyame asem ye fa nyame asem nya adwuma asori ni de ye be ko anso so nyame asem de ye mfa nya adwuma eno na me baya ma ba fidie so a mede asem ibra wo se bomode se nyankopon de ye tetefo ne de a Yesu ba de na Yesu be kai o se sania ye won Noah nanum no sana onipa mayen so no ebe na sikafo pi eba asase so na abenfo wana na ofreja majaba Elia no mo ebe ya nwanwa dwuma ne nsankyerene Elia mungu so teme pai nsuo mu anso Yesu ba ye no wa mo bia din nipa obo ni din se yen kai lot yeden
deɛ na lot yere ne ya ɔda ne nkyinisie asoɔden ɛna asoɔden no nso na ɛkɔ so mesan no ba nyankopɔn ansam ne no ka nipa bi di sɛ sɔ mo a onyankopɔn na si wɔ hene aso nyankopɔn di ahene ne firi wɔn nsam te wo a wo hwɛ me a wo tie me nyame betimi ama 100 years nyame betimi ama okrupa yerepa adwuma papa sika papa nyame betimi ahyira sani ɔka no 1 Samuel chapter 2 verse 7 so no nyankopɔn ɛna ma obi a ɔyɛ ohiani bɛyɛ ɔdefo so ɔma obi di hia ɔma obi di yie ɔbrɛ onipa ase ɔma onipa so oyi nipa firi sumina so na ɔde nipa akɔtra mapɔm ba dwa so na yɛka ne sɛ yɛ obi wɔ hɔ a ɔyɛ abɛɛfo na wonte sumina so asɛm na se a ɔhene yere wɔ ha ɔmo na nyankopɔn so de adoma kyɛde baako a yɛtwi na akyɛ wɔ na sumina yɛ bola pa so oyi nipa firi bola so na ɔde sɛ nyankopɔn no ɛna me no ka ne ho asɛm ɔde wakosi mapɔm ma adwa so ase ɔde wokɔsi mapɔm adwa no so na ɔyɛ asoɔden etia na asɛm a ne bufu a ɔbɛsɛ yi wafiri baabi bi ɔde wakoduru ɔde wo baba ɔde adi nipa pii ɔbɛyi wase atwedeɛ hallelujah amen mesan na ɔtwe mmienu mesan na ɔka onyankopɔn dɔ ho asɛm onyankopɔn yɛ ɔdɔ onyankopɔn yɛ odimafoɔ nyankopɔn ne tirimo ɛmmere nyankopɔn baabi bi anidaso ani no ɛhɔ na nyankopɔn hyɛ ne din animonyam enti wo a wohwɛ me a wotie me a ɛyɛ wo sɛ nyankopɔn timi nyɛ hwee ma wo biom meka kyerɛ wo bɔso me atwa mu sɛ onyankopɔn ɔyɛ ɔdɔ nyankopɔn anidasoɔ wɔ hɔ enti obisa abɔfoɔ no bisa Sarah sɛ na so bibi yɛ onyankopɔn yɔnana Sarah ba abrewa no deɛ na Awurade yɛ no ɔhyɛ n'animonyam wɔ n'abere wɔ aberem enti wo a wohwɛ me a wotie me nyame bɛhyɛ wɔ animonyam ɛwɔ bere a ɔse ɛmmerɛ nipa wapa aba na anidasoɔ nyinaa sa no hɔ na onyankopɔn kyerɛ sɛ onyankopɔn na ɛnɛ deɛ ɛnɛ yɛ bosome a ɛtɔ so nkono da edi kan enti ɛnɛ mepɛ sɛ yɛfa saa da wei na yɛde ka onyankopɔn kɛse yɛkyerɛ no na every January ekusi bosome a yɛfrɛ no sɛ August atwa mu nnora ɔhene yere papa ɔhaw a atoto nipa no bi a ɔhaw no wantimi anyina mu ebi tu ɔno ankasa ne kaa kra sɛ mekɔ aba ɔkɔ yɛ wama obi ɔman Ghana asoma no sɛ ɔnkɔdi dwumadie bi mma abichi akɔbɔ ofuro de bɛn ewiemhyɛn anso sɛ ɔkɔyɛ wama wankɔduru obi da ne dan mu ɛgya tɔ efi hɔ wantimi mpi obi kɔda yɛ ɔno ankasa na ɛto ne pono mu adeɛ kyenyɛ wantimi ansɔre yɛkɔbɔ pono n'ani no na wayɛ nyame de 2025 yɛnhwɛ from January up to the ending of August na yɛhwɛ sɛnea kamia sɛ na wɔtwe bia yɛte ka akwanhyia ɛnam social media da roma nneɛma atoto nipa no bi na me no mmienu kɛtrɛma da yɛabɔ dwa mu mogyare di yɛ mu aforo saneɛ na ɛnɛ wa witness bosome ɛtɔ so nkron the 9th month wa witness ɛna obi hwɛ me wɔse mini sika obi hwɛ me ɔse mini kunu obi hwɛ me ɔse mini yere obi hwɛ me ɔse mini ba na mebisa wo sɛ wonya saa nneɛma no ɛna ɛnɛ ɔkra no firi wɔn nsa woni nkwa kadeɛ na ka wɔbɛka enti mini Job yɛ adwene sɛ ɔse adagya mu na mefrɛ me na yɛ mu baayɛ adagya mu na mɛsan yakɔ wobɛwi ase wamfa bibibi amma wobɛkɔ so so ntimi mfa hwe nkɔ enti nkwa ne hia enti wɔ nkwa a wɔ ade nyinaa enti na wo a wohwɛ me a wotie me baa sɛ kae deɛ Awurade ayɛ ama wɔ afei na nneɛma ɛkɔ soɔ ne sɛ obi a wohwɛ me a wotie me nneɛma bi kɔɔ so wɔ sunsum a wamfa w'ani ahu nyame na twitwa gye wo ɔko bi kɔɔ so ɔhene yere ɛtɔ da ɔmo central markets ahodoɔ workshops ahodoɔ ɔbɛkɔ na obi di bibi
akopete shop na anim obeto ye de kwansi bi akogu ho obekọ ye de besebe ne sedie nim sa nuema sa de kodie na na ye de akogu nua be so anim a ena okra se okọ China akofa nuema ba ye se na koma oba ye wabewu ebi ebubu gudamu anso wo de ye de bi kogu store nanim ye de bi kogu ofie ho animu anso so wo nyankopon na waka na ho tam se orempao na orenyawo no se no kan Isaiah ngoma sa unam ogemu a o twa subonten a o so o ma subonten nya dan emmom fa kraso hallelujah sa nyankopon na atwetwa age wo na de baako ne se eya nipa wura fi no ho obi hwe me obi tie me obi tu ho kwan obi tu ho kwan odu ko gya nsuo odu ko gya homa odeme obi wuro no ho pa no ho e pa no to ase obi ko nsuo kese bi ho abosom so wonti se wo kwaso o ma kwaso se ka yenyi wonfi anso ne nyina mu no na no na somafo Paul kan o se okun yen da anaju se ogwama aso ade be chi no na yete azo hwan ena ayosa Onyankopon enje obi hwa me obi tie me ade baako a wo pa wo nyanya ye nti no eya wo se Nyankopon nye hwema me se wankasa fa o smartphone no na gogo phone no se si asem wona wawu celebrate sa wawu this year wona wo bibi ne wona car accident eyi won kra afiri ho o gogo se wona car ku this year just 8 months per be yaba wona ye ne wo mo shafe na se won yare o kraso okwaba otu ono ankasa ne car ebi ko fa passenger car na nanu ya kono ngodwa so ye hwe mofra manfo ma eya na ye wura fi me se bi si wo eye atwoma kofodua area mo ho papa bi ne ne yira o ma bre afa na watoka ama ne ye ya me fo mo kransi enya so mo nkwa asori o mo ko the Church of Pentecost onne ne ma ne wono ma mo lift o mo nyina o wa binsum se su obi na ebo aben gu won so pa amiaka driver bi no pepepe o hen yiro kai o mo nyina enti ye mo bebere fidi ahodo no mo sunsum yen yo ena rade aye den age wo firim me so obi tu ho kwan unti obi de kosua kobobo obi okra de beche na ofie ni mo store ni no obi de kosua bebo sa kosua na de ko bo obi fie ni mo ni store ni mo na wawu no ena wabubu egu fom no oko hospital krade na medical doctors ka kire oko laboratory baye oya de so chen obi de enso so no wabesan ho awu na afi we kura sha se na ni daso asan woni pa bi na ba bi ebidio won ti beto na ye den hwe kwa Nyankopon fa so ma obebi tana hwe yare bi ebo ba yare bi ebo ukuru yare bi ebo yire wan kasa hwe yare bi ebo wo oko hospital nyina nsem o kan se mama bi ma me de me manager asimasi mama bi ma me sika na da ho me sika na da se ne se yo wakoma na oni pedua na se twetwe ebi obi bi pitra 200 ebi di nuru ho obi so ko hospital nyina se ade anchia me sika na ma bobo da wardrobe no banknote so da why ne nsama ono agasa why ne nsama se me no wa wo hwamia utie ye no na atwetwe nkomo yo nyame aye bi enti na no David hwamia ma atoto no ye na David kai o say one of town no David kwa no o mo dosu chen mitini e to da mo am di bia bi office obekọ ekonwa wotimu na obi di bibia heden akogu akonyam o office kwan no aso ni nyina mu no hwekwa Nyankopon de basa eden ejo enti Nyankopon hye Mose na Israel fo no se o mo hwe yie na so mo kodru eye bosha asase no Kana asase no so jojo na so mo didi na mo meya o mo hwe yie na mo remfi awrade ena mam ya hwe me papa won se wo remfi awrade won se du kwese da kra won kwa so le biem won se impabo kra won na awrade ase biem ye me no mienu ye behwe nsama David kai ohene yire bema ya akọ
Psalm 124 verse 1 to 8. And na ya sedan kwa wa wo hwam ya utim CEDAR hour. Ahwefo ne SOMPA TV. Ahwefo mo Facebook no, mo share link no, ma ahwefo ehwe mo share. Thomas so hwebi. Yentie de Tresam no ka wa Psalm 124 1 to 8. Enwom woma no oha ene aduonu ennan nsensa so baako ekosi nwotwe eti asem ne se onyankopon ne ye wo ho ahohia mu nyankopon ne ye wo ho ahohia mu osoro dwom David ye no baako ne se senye Awurade na owo ye na fa Israel enkan senye Awurade na owo ye na fa brother nipa sority aye no a wan kasa ose nipa solity aye enti obi hwe me obi tie me enye saman na solity awo enye aboabo ni bi na solity awo menua sofo awo hwe me nyame afra nyame akoa if you sorry den mu na nipa solity awo enti David say wona me ni omo carbon de so nimpo na solity ame a kanye enye ade baako ekwasa kwaso ne say enne wo nyankop even nyame asofo mu obi hu say ni nua asofo kwaso a bi aso de na soli akese ne de politics e woman kura na no den bi o yire ne ho no na nipa wo na se ne be a yen transfer no mama to asomaya ye to so omiensa wo se anka wa abufuo doti aye no wa memene yen animu no anka nsuo amene yen anka subonten abo afa yen kra so anka nsuo a eya hantan abo afa yen kra so ensia ne se insuro ne Awurade a wanfa yen anya hanam ama wonse yen kra adwane se anoma afrafri sunfo fidie mu ose fidie na bubu na yen de yadwane enwotwe ne se yemuwa ewo Awurade a wo ye wo soro ene asase ne din mu amen hallelujah amen bosome mako enwotwe no Awurade na ama fidie bia ye dan abubuo Awurade na ama wade wo ho David na oka asem David yo bia watena wire mu ache no ye fulani ni no shop papa Jesse nwan no na wakototo mfidie ahodo bebre girlfriend o de me hwa wa afidie no nim bidin na mo amatena kra afidie ni bi wo ha ye friend Jack kuntu ye dade fidie kuntu na kuntu mo o hene yire ye boase ama onim fidie na ne onim na ne so adwa ensoma papa na ensoma ya friends da mama grace onim fidie ni bi ya friend fidie ni bi sa hamfo ti o se aboa no ya friends amfo mmea aboa no na aboa no so mmea sase sa amfo no ye de mbo ene guso na aboa no kofa ase se ya na adwire gu aboa no so enti sa fidie na hodo no bi na David e kan wasem na o kan asem no yi a na chese fidie ni yi David na Onyankopon yi ni fidie o se Awurade ama fidie na ye den ebubu enti ye dan na fidie no bubu enti fidie no so ni mu na Awurade bubu fidie no man fidie no homa na ye dan etete na man de no enti o de toto aboa no ma se no dwane firi fidie sonfo fidie no uti se ne ho entakra ne nyina timi tutu aso na aboa no ekọ enti wa o hwami a wotie me de Onyankopon ya ma ono no Awurade from January to August no yesumo yade kase fidie owuo accident obi hwe me obi tie me o se na me baba akwa wu nti nyame ama ho ban me ka kire se nya de bronsam hyehye no bronsam hyehye se ko hye o ma ni nyina ase ka o ma ni nyina ewu ena Ghana yetime de do bi ne ne ma nyina ya dan ebom ena de esi dwa so osofo ba ko ma mienu na firi modako enti enya de ye pa na ye pese ka o ma ni nyina ewu obesa me kunu wu obesa me yire wu enya de omo hyehye no ka ye pese ye hyewa ena obi hwe me obi de abusuan bi ase ahye David se fidie no Awurade enti me bi so se enya Awurade a anka wo chen wona ewuwo kona na wona ke omode sika na eto nkwa ebi ko check up ewo Europe ebi ko check up
ewo Asia ebi ko check up wo America me no mienu ye mu bebrikafo we kura mpo no onko hospital da wo yare ko gina over the counter bia na wa pe amon bi kode abro bebo onum ya na chirebe una ukono ene Awurade atwetwa jew enti ene me se ene yemfa seda ema Awurade ebeda Awurade ase be se sima be se enum ekodu ye wi ye be bie telephone atum na obi anyame ye bibia ma eye short ebia me da Awurade ase se waji me free yade mu me da Awurade ase se waji me free accident mu me da Awurade ase se waji me ba ena maka se ene so sane mu nim no makoa me edifo a nyankopon afa me so ejini papi na me ba fidie so ameka kira hwefo ne atiefo se enya asole sem na me bai ena enya doctrine nti mo hwe even anu dwada yikura twa mu enene na otwe ma me be free America be di adanse enu nti no twa free take it by one ne manyina na okasa papa nya ye friend say asore sem me koma asore me ni me kon so how bia to me na madwane enam me so me na me ka kire ne say be a problem na koduru na nukun ye panyi power bank anso so na adwuma ne firi ne nsa na me ka kire say me hu say akwantu na be boa no also ni passport bibia me say me hu say na be boa ena me ka say ni mansia ni kunu ono ka ho ni pa nwotwe omo America ai if it just Monday enti me ba fidie so say nya me de wo a wo hwam ya wo tie me ba asase we so ma botaye na asase a ya ba so nipa bi botaye bronsam o se no botaye benti na Yesu bai etoda yen asofo no bi so yetimi e kireche nipa no na ama nipa bebre abama bu onyamesom no se obone na de ohawa brewo obone sachira wo sachira Bible kura se otre ni ena na mane mpo ye den obi hwe me obi tie me ode ne ho ama Awurade obi tie me obi hwe me osom ye owura solfi omo no mosom aso aware onya bi eba onya bi ono so no enti die na sese ye ka kire nipa Job Bible sa otre no dimu aso bronsam ye adwuma enu ti ne ye ba afidie so se ye nya betie nyankopɔ asem wia e wo se ye se bronsam nyuma na de nyankopɔ aka afa ye ho no etimi bam enti mo amonya adaje hwe eye CEDAR hour mo hwe Saturday from 6:30 over 2 to 3 hours ye de bo adanse wona o how be ato won so a otie me kireche mo ne me bom paye wona ebi ba ho mami ameka se ono from America be di adanse no gina so didia na me pese me ka kira hwefo ne etiefo nyame gusu a oginem wona yade maame bi ne maye mienu pe ba ko na ko ye nurse ko lebu ha no ko school kanen your friends ne nurse gina tata ne ba ko so ye footballer ono so no tresa abrofo free aba o ba be peke ne pan sa da obi boot kan na ase de ya to ade e fe ne sen ase de ne nan no we next ni na ne nan ese eduru ba bi o mo say ye kidney onko ye kidney test onko ye say ena ne wato ne baba ko football ne maye tupe ba ko so de to ne say ne nan eduru say omo ba be fa academy fo aba brofo ba be fa ase ne nan no ase obi na tutu abo no okọ your friend saying training keke we dey ase premier ka wo no papa ne nan ni nyina ye tum we no Awurade na me so a me kire omo de omo nye ne nyina ekọ na omo so omo nyame ne ba no so ye dan obo ne bo enu nti ne ya ba fidie so se nyankopon da so edone ba ye mere na so na yen kan Psalm 105 verse 1 and 2 na yen fa monpai Psalm 105 enwum ma no ha ne num ne nsensa so ba ko ne mienu no ose monna Awurade ase nti wo hwe me the Awurade ase from January to 1st September the Awurade ase na Awurade aye bi mommo ni din ose bo Awurade di anwumere wo wo dem ho boaboa wo mana no frefro mana sem ye na Awurade ase se ye ho bosom ye to so nan na ye Awurade na aye se nye Awurade a ka ye na ya fa hen da ye boni e bia soso ne this year
obi call on na yeso sa da ye krona na obi so ya wada ne yarefo obi be so dan na ya boni tuo obi be so dan na di bibia boni tim obi be so dan na wato amana mu obi be so dan na owo asama do aso ne nyina mu no Awurade atwetwa ajo enti yenti ohene yire mame ya bo asiama Mama won hunu ni yoyo amai mu. Osi mama ni pe nyina hu Awurade ni yoye amai mu. Monto dwom ema no. Osi yento dwom man Awurade. Monto ayeye dwom no. Yento ayeye nyuma Awurade. Onwene na wanwade nyina. Yenwene Awurade anwanwade Awurade ayama from January to 1st September enye sika. Ena de fo akadem ena eninteni akatechira akadem adeshi akadem ahemfo ne ahema betie me opeso opie ontimi mpie anso me nu me na ya hwe aduane kura wudi ni baabi a oda nyame ama wa ho den kese papa o hwe me sikeni a o hwe me won san Robert ko bi ko boni tu anso nyankopon wabo ho ban abedu sabre ena oni me momo kanfo Awurade kese ye ene ye da Awurade ase bebe bi o hwe me fre bia o da Awurade ase ama ho o da Awurade ase ama o ma o da Awurade ase ama ukru o da Awurade ase ama o yire o da Awurade ase ama o adwuma o da Awurade ase ama o adwuma ye fonya bia wa no na da Awurade ase bebe bi o wo bia Awurade na aye o Awurade na aye oga no koso anyom no koso boko na o da Awurade ase na o da Awurade ase bia wa no da Awurade ase da Awurade ase da Awurade ase Awurade ye peja o ye kron sha o den mo nyam ayeye nka o din entontom ka o din ye den mo na nyina ma o Awurade je wa ye yo Awurade je ontoto Awurade ye yi wa ye baby bi o sha bi febia so Asia so America so Europe so Ghana bi efidie nu baby o bia ma volume no emraso na da Awurade ase ye Awurade aye peja Awurade tin edru baby na ne da so asan ye wo be die ni de obeda oi Awurade aye da Awurade ase ma Awurade do Awurade ju aye ye Awurade jo ntonto ye ma ko lori andele baba sha ya baba be brondo de ha aya baba be Murondoro bose akata ya baba babi. Awurade ya dawasi o. Awurade ya dawasi. Ena fani nya ya sida o. Fire ye man. Ma ya baba. Indoro kazoko aya baba babi. Rende de kataba. Lift up your voice. Let God hear your voice. Awurade ntone. Awurade waye bi. Anya Awurade aye hwan. Awurade atwitwajo. Dana se. Mana body. Mano so kanfo. Jesus. Dana se. Manyamente one. Amen. Minister Soma Grace Nyamin Shirao. Amen. And then you say there Radia say a chat. Just remember the days of your crying. Remember the days of your trouble. Me say kai wa mani hunu dano. Kai mrebi na usune ne das wasan. No nim say sa brempo ka wonte ase. As one say Radia ye. Say bia wa no fa nioma nyame twitwaje wa mani hunu da. Emna nioma bi mo aye de Awurade twitwaje. Say father na say catch Awurade say Awurade we hu me da waso. Bia wa no da Awurade ase. Awurade me da wase. Awurade me peja me kro. Me ni CEDAR awa ahwefo nyina. CEDAR awa ahwefo nyina ya da wase. CEDAR awa ahwefo nyina ya da wase. Awurade ji waye yo. Awurade ji otonto. Awurade ji okanfo. Awurade ye peja. Awurade ya da wase o.
Everybody ye peja odin ho. Everybody ye shira odin ho. Enumonyam ka odin ho. Everybody ye je kan nyina ne se. Enumonyam ka odin ye ni CEDAR hour. Chief ni nyina CEDAR hour ahwefo. SOMPA TV ahwefo. SOMPA radio atiefo. Facebook any YouTube nyina ya Everybody ase ye bakoto andele kashababi bro bebe kaya ye mama to andele ka Everybody dawase ye peja ye kro Everybody numonyam kaudi o Everybody asidan kaudi o Everybody juaye yo Everybody ye dawase ye peja ye kro ye shraudi juaye ye emra ni mama ye dey me yare da ho o how mrem emre nipa boni for solity a so obegu enim ase o de asembe to so obegu adwuma obegu awade obema de kura na firi nsa anso Ewrade ne watanfo anya adwere hey Ewrade ji waye ye Ewrade adom no nti Ewrade na dom oh ya da Ewrade ase oh Ewrade send wo betwa Ewrade all the way free January to 1st September. But some Ewrade be here the chance. So then I say, just thank God. Just remember the days of your crying. Remember the days of your trouble. What many who dano Ewrade na ye. Senya Ewrade ye hwan. Well Ewrade why be boni di bona body. Yina ye kan for no. Kan for no kasi ye. Man din so shira ni din kron no. Ewrade no wadi ni ye. Ewrade onu wadi ni ye. Mese wa shana bofo amaye. Oh, tonyam no bi. Hallelujah. Amen. Adamu ayeshe ya de numonyam ne nyina ma okese no. Amen. De odo wa free January abesi September yi. Sa nyankopon krona odo wo betwa kodu December. Hallelujah. Sambre de me de just 5 minutes per. Me be lines na tum. Ofra eyensem mienu me da Ewrade ase. E wo bi Ewrade agime free yade bi mu me da Ewrade ase Ewrade agime baby me da Ewrade ase Ewrade abom eye studio land mo fanto eye screen ani no na da screen ani mo amhwe TV no wo so a wo tie ye wo radio eye 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 0260196065 obetimi afre ofre ya sedan kwa na ede Ewrade asedan kwa ena ede Ewrade praise God. Hallelujah. Odene baby okasa frɛ o Ipa chefe mami Syria. ma onenso kakra o Ipa chefe mami Syria. Kasa free call. Mama Juliet ahwefo na tiefo tie o Amen. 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 Shira. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free o. Okasa free Kumasi. Kumasi ahwefo na tiefo tie o. I have for went to me and you so for so betting me about so praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free o. Ekato me de mata na me kasa free Kenya. I have for net your vote you. Bajo benya me so abo me na gushi awban.
January the casa timber in a class. They say you're Amen. Hallelujah. Nyame beko so abo mo ho ban. Onso betimi abaso. Onso betimi abaso. Onso obetimi afre studio lines no. One timi anyina so also betimi afre 0260196064. Also betimi afre. Also betimi afre 0260196065. Also betimi abaso de Awurade ayama wo. Obetimi abaso. Praise God. Hello. Odine baby okasa freo. Ahwefo na tiefo tieo. Hallelujah. Yada Awurade asema okra me de osan do suko wo Yesu mojem. Amen. Onso obetimi abaso. Obeso was so praise God. Hallelujah. Odene baby okasa freo. Gotcha, because it's trouble for and it's a Ahwefo na tiefo tieo. see, then I'm here, say, something so I did be green, and then my there's them and the so. So, me attack a day and anything, and it's over international. Mesan one abusuani nyina dos ko Yesu mojem. Amen. Praise God. When to me nyina so praise God. Hallelujah. Odene baby okasa freo. Mr. Chomi did the vitamins from the Casafri Kumasi. Kuma survive da hwefo na tiefo tieo. Hallelujah. Me Casafri Kumasi, bo sorry. Kasana. Casafri Kumasi, bo sorry. Man tieo ho na kasana hwefo tieo. Me tenyanko pas, papa tenya me tano kasaya mpai. Amen. Amen. Yada Awurade asema okra. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa freo. But I can't have some sometimes. Epre ahwefo na tiefo tieo. Because something I'm necessary to me, I am a yabami. Yamia don't know a bit. I didn't know. Yamia is so bomb by my passion. Hallelujah. Me do dosuko wo Yesu mojem. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa freo. Ajo me kasa fli kumate. Ahwefo na tiefo tieo. Me da Awurade ase ma me yere me ma abusia. Ewi odi abeduru. Amen. Me da Awurade ase so ma okra me de woni abusia no san dosuko wo Yesu mojem. Nyame de mo bedru atwa afi. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa freo. Jamasa ahwefo na tiefo tieo. Pastor, me denya me ya so abom me mere me ma mabusua ho bai de bedum tempenso eti it's everybody say brother dey chef here so offering could be Awurade de obetwa Yesu demo. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa freo. Menteo kasa ahwefo tieo. Online no mwaye wo fia yemfa ofoforo. Online no mwa. Praise God. Praise God. Hello. Odene baby okasa freo. Me pastor free. Praise God. Hallelujah. Mentie wo ho kasa ahwefo tieo. Mentie wo ho kasa. Hello. Oh, just a fa foforo tie no. Praise God. Praise God. Praise God. Ojina so yemfa foforo. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa freo. If I chom kasafri no se number 1 FMK Asara. Dia na okache rade. Acho the radia man the radia so about me no down by. Hallelujah. Amen. Enter the last one. Praise God.
Praise God. CEDAR. For Christ, so Odine baby okasa freo. Me pa so me kasa free Papa nyame aye bi. Amen. Me da se me nyame sa wa boye ho ba me ni me ma ni me nuamo. Me ma me ya fuma de nyina da. Hallelujah. Amen. Me de mo dosi ko Yesu mo jem. Amen. Enam say ye de emere na ye adwuma nti mo amofre wo studio ni nyina ye ntime emfa obia awo studio ha biom. Na de wo ho nie sanya mo nyina mo nem no. Me ba sida awa no so me yi don hwere ba ko eye me sori fra fidie so a 10 to 11 me de bomb pai ma obi o yare o how bi da no so nyamane bi da no so na de wo mu nyina ne se me kan se enne me bomb pai egu oye so ma hwefo na omo Asia ni Europe no bebre fra se omo ni the type of oil na ye use no me stress olive oil bia olive oil bia to enti ne saye ne nti no me de be chana na mo amo hweme no obi atimi apabi ene olive oil bia e ba ko pe na to na maboso mpaye amam na the opeso de be bia fi say ye de mre na ye adwuma numbers ne nie aya 0557 000 967 0557 000 967 0557 3090 80 0557 3090 80. Last number 0553 5353 89 0553 5353 89. Me the 1 hour AC ho ofra wo person me no bomb paye sa bosomi ahyanse me mfa wa adwuma wankasa mo hweradensa efri samre ko bia obetimi afre na obeye nhirapi me bompa ya gu wunsuo ana o documents bia odi asie fidie no so erado bibi odi nsuo si TV so na se radio so nyame tumi mbowuram nsuo na ne Yesu moja enana yare sensuo documents bia me frɛ adanse die gu so wo Yesu demo na mabompa ye amen koswa na hwɛ SOMPA TV netie SOMPA ready enye wo fidie ni yes sorry ya asofo foforo so de ye chi omode nyame asem oba bye bye.